Praise God. Adolfo Nyankopon onhyɛ bebree ne nso so ɔde akyɛ yɛn. Yɛkɔdae ne yɛdaeɛ yɛsɔre na nabatansa no kita yɛn mu. Ɛno nso yɛda foforɔ a ɛtwa sɛ yɛyi yɛn Nyankopɔn ayɛ. Ampa ɛnnɛ ɛyɛ bosome foforɔ mfitiaseɛ. Awurade yɛnsi dɛn na yɛnkamfo wo. Awurade yɛnsi dɛn na yɛntontono wo. Yɛnsi dɛn na yɛmfa wo kɛseyɛ ɛmma wo. Ɛnnɛ wo ne yɛn ɛdi ne yie a Awurade yɛka sɛ yɛda wo ase. Nkwampa wode adom yɛn ɛyɛ asam foforɔ koraa. Ɛyɛ Awurade nkonimdie koraa san sɛ yɛte ase a na yɛn Nyankopɔn wopa kyerɛ yɛn sɛ wowɔ nnepa nso ɛde ma yɛn. Yɛda wo ase ɔdomfo ɛwɔ Jesus Christ din mu. Ɛnnɛ nso yɛbɔ mpaeɛ srɛ wo sɛ w'asɛm a yɛkwatia yɛntimi nyɛ hwee no ma w'asɛm ɛnkasa nkyerɛ yɛn nnɛ nso bie kwan to baabi a kwan yɛn da fam ma yɛn na ɛma yɛhu kɛseyɛ ɛma yɛhu nokorɛdeɛ. Ɛnnɛ deɛ yɛ abrabɔ nyinaa no yɛmbɔ mfa nhyɛ wo anuonyam. Yɛsrɛ wo bammɔ wo nhwɛ so pa a Awurade sɛdeɛ wohwɛ yɛn so no saa ne yɛsrɛ sɛ nnɛ nso menyɛ saa ma yɛn ɛwɔ Jesus Christ din mu. Yɛda wo ase bebree, yɛda wo ase bebree, yɛda wo ase ɛwɔ Jesus Christ din mu. Amen. Ɔdɔfo me ma wakɔ aba na ɛde ba wo te aseɛ sɛ dwumadi yi so. Na ɛnnɛ yɛbɛfa yɛakenkan nsɛm afi Tesalonikafoɔ mu adi kan. Ɛti nnum nkyekyɛmu 16 ɛde kɔsi 22. Tesalonikafoɔ mu a ɛdi kan ɛti nnum nkyekyɛmu 16 ɛde kɔsi 22. Mama yɛntie Awurade asɛm. Ɔse ma w'ani nnye daa, bɔ mpaeɛ daa a wonnyae. Bibia mu nso no fa aseda no Onyankopɔn ɛfiri sɛ ɛyɛ Nyankopɔn pɛ sɛ yɛyɛ ne saa ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Ɔse ma ɛndum honhom ne gya no na ɛmbu nkɔmhyɛ nimtiayɛ. Sɔ nneɛma nyinaa hwɛ ne so nea ɛyɛ papa no mu. Na afei yi wo ho fi bɔne so nyinaa mu. Ɔdɔfo nsɛm yi aba yɛn nkyɛn verses a ɛyɛ bɛyɛ sɛ 9 anaasɛ 5 nanso ne nyinaa ɛyɛ ntiantia a ɛyɛ adeɛ a sɛ w'adwene kɔ so yie wobɛhu sɛ ɛkasa kyerɛ me ne wo. Brɔfo bɛka sɛ direct as individuals. Wei nyɛ nea yɛtie abɔ mu na mmom yɛtie sɛ ɛyɛ ankorankorɛ. Ɔdɔfo Nyame de yɛn nkwa akyɛ yɛn. Nyame abue kwan ama yɛn nso so yɛda so te ase. Ɛno nti momma yɛmfiri yɛn mu adeɛ nyinaa nka sɛ Awurade yɛda wo ase. Ɔse adeɛ nyinaa mu yɛnna no ase ne pɛ no no. Na yɛyɛ ne saa megye di sɛ yɛdɔ a ɛwɔ Nyame mu no ɛbɛkɔ so anyini. Ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛpa aba ɛsiane sɛ nea yɛbɛfa mu biara ne nea yɛbɛte biara no yɛbɛpere sɛ yɛbɛyɛ nea ɛyɛ Nyankopɔn deɛ no. Ɔdɔfo aseda anaasɛ yɛyie anaasɛ nkamfo a yɛde ma Nyankopɔn no ɛnyɛ biribiara kɛkɛ sɛ o ɛsɛ sɛ yɛsɛ meda ase na mɛda ase. Yɛde Nyame ase ɛsɛ sɛ ɛfi yɛ akoma mu ankasa. Yɛne Nyame di nkɔmmɔ sɛ yɛnim deɛ ɔne Nyame wayɛ wɔ yɛ abrabɔ mu nti yɛni ɛsɔ. Na afei sɛ yɛhwɛ na nneɛma bi ahyɛ yɛn so a ɔse ne pɛ ɔwɔ de ma yɛn ne sɛ yɛnda no ase wɔ adeɛ nyinaa mu. Ɛno nti yɛda no ase na yɛka kyerɛ Nyame sɛ Awurade wo na wo se yɛba wo nkyɛn wobɛsoa yɛn. Yɛmfa yɛn asua ne yɛhaw nyinaa ɛntɔ wo so. Ne yɛkaakae no wɔ no ana asɛm ho. Ne yɛda no ase sɛ Awurade ne sɛ nti meda wo ase sɛ woayɛ. Adɔfonom yɛsom Nyame a ɔte aseɛ. Na nea ɔtumi yɛ ɛdɔɔso. Sɛ yɛka sɛ yɛnka yɛhaw mfa nkyerɛ no a ne yɛnim sɛ ɔno Nyame yɛhaw no a ɛda yɛn so no ɔbɛyi ɛfiri yɛn so. Na waka kyerɛ sɛ ɔno ɔngyae yɛn no ɔrempaw yɛn. Ɛno nti momma yɛnhwɛ nhyira Nyame ɛnam Yesu so de ahyira yɛn sɛ ɔde nkwagyeɛ akyɛ yɛn kwa. Momma yɛnso Awurade asɛm mu. Momma yɛnso ne dɔ no mu. Na ama n'aseda ɛmfiri yɛn mu da biara da. Awurade ma yɛn ahoɔden a yɛbɛtumi de agyina kɔsi awie ɛmfa ho ne asoɔkyere ne mframa a ɛrebɔ. Yɛda wo ase sɛ wɔyɛ yɛn saa. Wɔma w'ani onyam ayɛ kɛseɛ. Ɔdɔfoɔ kyɛ asɛm no
Ma foforo nimra ne ho so sɛ yɛn Nyankopɔn no na yɛ ɔte ase na ɛsom Nyame a ɔyɛ nokwafoɔ. Ma foforo nye nidaso a obi a osu kyekye ne werɛ, obi a onni nidaso ma onye nidaso. Yɛ ɔsɛmpakani adwuma na Onyame nso nhyira wo. Wonya subscribe nso bɔ mmɔden na yɛ ne saa na fa hyɛ Nyame anuonyam. Boa yɛn ne yɛnkyɛ asɛm no mfa anuonyam hyɛ ɛma Awurade ntwe akra ɛma Awurade sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne Nyame aka afa a yɛn ho no bɛbɛ mu na ɔsɛefo agyina tuo nyinaa nso bɛyɛ kwa ɛwɔ Jesus Christ din mu. Amen.